ne prisoners ekọ ya omo esese wira na wa wo hwe wira pa aba pesu agu kumase abonten so a na ye misa se nti ahemfo na to se wira we gu we yes say 2 days e be say age but say na prisoners say 1 2 3 4 5 na so come pay prisoners bebre because we dey wo mo nso ba bia KMA Alice mo trucks na say wira no so we need heavy duty trucks na edigu ma pa na sane de ko enti enra adwuma KMA ekokodi ye no mso govi wa kan de ye nso enra yebetimi aya amauni Provident Healthcare okoja mabema me other video there are more videos roll them for me ultramodern machines ehwe yakoma mu ehwe sede mojade afusani wo mai nufumu body organ nyina ye wo machines ehwehwem nti Provident Healthcare say men kofa ba bia anha wo labs ene miawdo ni nyina oba we giving you the best of services and treatment nti bomaden afoni ekire Providence Healthcare na yenhwew bebacho aswase ye St. Teresa's Catholic Church na edinhwani mu ya number ne 0248 422 864 0248 422 na wetimin so any Providence akasa so jebi KMA adwuma no mo frem say omo ye nini we dey ye ready so aka bika continue ye adwuma be no we so mama prisoners tete gates ni this is funny the funny they say very funny jebi ho KMA mu kwakọ ya ade a am the prisoners therefore Amos Papa. Na pato enra sa wonchen wa na KMA for be adwuma yi. Okay, Papa. Me pato container na si ono wata ma free ho. Anna anwumre no mo yese omo baba be fa container na free ho. Enti anope o mafa. Ape na me kwa adwuma mu. Enti anura na nkasa no anwumre no omo yese omo fa free ho nyesa me me kire mo se so man fa container na free ho na ensure sikata container no kwasa be bedin yeah ensure betini akwe container na besi kwan finfi pa abaya big miss problem pa enti anana anyumre no o me yeso mbe ye free ho na dwona anyumre na enti anna o mbe ye adwuma wo ho tata adwuma na o me ye nyina no me ka che o mo place adwuma na o mo ye na o mo ye de nanso the end of the day enne ensure to anana nkasa adebetene sa nyema nsa ho because if the baby neighbor enti nyema na omuyi no ensure to anana nyema ni basa ba mo ati say the omuyi na enti dancham no omukọ hihye hen papa dancham ni space ni die enye ho na omukọ ye no okay anna say me the video bi se ni wa edomi begu runabout ayenhu bi da hey amanfo betwa ho hye ya anna na nya ya no kasa amanfo ye se o metes nsuom na me ka se dencham na ba no mo di akire di mi ka ba e amanfo begu ho nya sem kuma runabout top place ni ho ye ma nti obia na ebeyi nyame obu ayen se openi bi twam eno ofri ahimfie omo ye dan Amos ge na sie dencham bi wa ha na ya kan sa ma obi ensim so se hwe na nheri o munsuo hwe enshero aya o mudia se bibia chesi o ma o mu nim se ade na wanura enti o ko ahimfie no ko hu penfo na ya magunsa na mo ya mamre na o matsimu asimu ayiya o mayi o mu pese o mu yi kwahin babia omu ya abona ko mibusa se mo di be kwazu o se da bi da me se adai wo se abona ye yina ya de be ko ana me se ye tell you me yanu me ya da sa 87.9 because I sabi asam kase ebi si da ye wo bi da 20 good 7 years mi tira ho ye wo bi da na dan chama pie awo wo
na sɛ wo so wo tia sinsuo nim aba yi aboa ne dia yɛ mpere so enti wɔn a wɔwɔ hɔ no na amanfo so daabi da yɛbɛyi but ɛbaa saa no a panin no kasa wieɛ no ɛna muhu sɛ wɔyɛ a na wɔfa ha enti na ɔmokutakuta ahoma no wɔm sɛ ahoma no na wɔbɛde bɛyi aboa no ɛna mese daabi da yɛyɛ ne saa ɛnyɛ yie enti ano adeɛ ahɔ tɔɔ no deɛ yɛnya dɔm paa akyɛ sɛ ɔmo ba bɛfa dɛnkyɛm akɔ ɔmmɛfa dɛnkyɛm akɔ but sɛ ɛsi adeɛ dɛnkyɛm no ɔmo akɔ akɔhyɛ bridge no ase baabi ɔmo asie ano the whole day ɔmo ampie ano adwuma no a na KMA-foɔ no yɛ no nti no ɛba saa no a nsuo no ani ho no kakra nti ɔmo so wo sɛ obi aba nsuo no mu a ɔmo pɛ baabi lata nti ano the whole day ɔmo ampiepie nti wo sɛ adwuma ɔmbɛyɛ na ɛbɛma nsuo tɔ a mo ho ahare mo kakra adwuma no deɛ ɔmayɛ na nsuo no tɔ a ansa na nsuo no twe aba no na nneɛma no di kan nsuo no tɔ a ɛyiri aba no nneɛma no mmom di kan ba ansa na nsuo no ayiri afa ho aba ɛkyɛ sɛ nsuo no deɛ adwuma a wɔyɛ no nyɛ no na ɛbɛsɔfo yɛ problem no yɛbɛsɛ sɛ problem ɛbɛsɔfo paa yɛ sɛ gata wɔn bɛtim na wɔn bɛyɛ mu adwuma na gata no akɔ fam na nsuo no ba anyɛ no kɔyɛ twam na sɛ nɛteɛ yɛ mu ma na nwura a wɔyiyi nwura no deɛ nɛteɛ no deɛ yɛyɛ no dɛn abasa no nsuo nya no kwan nkɔ nti ano deɛ ɔmbɛyiyi rɔbɛt no ɛna nneɛma a ɛhyehyɛ nsuo no ano no nyinaa woyiyi no nyinaa ama hɔ yɛ clear kama but ɔmo wie ɛbɛka kyerɛ sɛ ɛte sɛ deɛ wadwareɛ na asa akɔte atɛkyɛm saa na akɔyɛ mayɛ na wase anɔpɛ yi megyeri sɛ biribi ne ɛbɛsa to nsafrɛ Amos Mensah Airport Roundabout ɛnora deɛ KMA-foɔ ɛkɔkɔyɛyɛ ɛwɔ roundabout ne so ɛna mohwɛ bi na anɔpɛ yi wofa ɛyɛ